was say omoya nkura no musi obroni anya sa nwom na broni aso obroni ma me kapre no ama kapre se obroni abrofo anyom se ni de omukura na edupu yan omo na omo wie ye media ne kwa me obo ade me tire mo ma kofi kapito na kofi se kofi be ba de na adwa ya media enne asem a ha me ba ko pa aye say ye wo krom ha na most of the time say aban bi adwuma adwuma ni hia aban bi ba won toa so anya green and anya blue ayako ayenno tese anya efritete say aban bi ye adwuma bi ayehu say adwuma yi ebeboa aban bi ba upon all the importance attached to the job no otimi ka say me ko hwem otimi hwem say 8 years no so aban free so na aban foforo aba sa problem no a problem wa ha me pa me nka sa aban bi ba aye abandada no ene ma wa ye no ma ne hwehwem da bi procurement ni sa ne ma anya me madwuma but dem dem ibusa ne say ye wadwuma mu hayi na microphone ye kasa fam ni anim hia microphone hu hia ama ansantwura adwuma ana say radio adwuma na say bia manager to microphones na wan to anye na okwa manager bi ba os da aye manager starting microphone yi microphone no enka project bebre na aka wuram project bebre na aka wuram abai ba ye ebi aka wuram sa abai so abakoda kufo na de omo bae kufo bae so okoye no ndc fo bae no o ma MPP de ni bi ka wuram se si MPP abai ndc de ni bi so egu wuram sai kwa pro etete kwa minim se bi wo krom a me de ebi wo mi krom kwa wa bitifi hospital ani yesi besi nne contractor force some niema afri ho se okwa enkisie ne nkrantie fidie ana nkrofo esum e wo bia ani yesi hospital ho so ni ma bitifi ye pa okwa hwehwe kwa no so ye fra ho abeni kwa so ho ana ohene no aye asiedu na asiedu na nkwa so etabri asase banfo ama ban se nje na apomudin de ehu hia na si hospital na fama eye abitifi ane omo a won important nyina efri se aban ba ko ne ko ya aban we ba no be sin na bibia ankoso a hospital ho na mi busa se so hospital home fa so na ya nimu ana se sika ne nya amfa nkoye omu ne ho nkomo